Dibia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopon nyanse ode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me na omienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwe ye da bia ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye aye den okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon to obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim dibia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopon nyanse ode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me na omienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwe ye da bia ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye aye den okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon to obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim dibia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopon nyanse ode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me na omienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwe ye da bia ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye aye den okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon to obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim dibia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopon nyanse ode ye bia eye boso na fa toto de ho
papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyame nya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia ya kan se onyankopɔn twadi ampon de obɔ so ne asase no onhyira wo wani gu so ɔhwɛ the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopɔn ya dom agya ko agya bo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na atu TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom nhwehwemu ene ahohomu nhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ya research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here eye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopɔn pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyansena enyankopɔn nyansa wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyame nya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia ya kan se onyankopɔn twadi ampon de obɔ so ne asase no onhyira wo wani gu so ɔhwɛ the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopɔn ya dom agya ko agya bo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na atu TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom nhwehwemu ene ahohomu nhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ya research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here eye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopɔn pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyansena enyankopɔn nyansa wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyame nya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia ya kan se onyankopɔn twadi ampon de obɔ so ne asase no onhyira wo wani gu so ɔhwɛ the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopɔn ya dom agya ko agya bo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na atu TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom nhwehwemu ene ahohomu nhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ya research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here eye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopɔn pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyansena enyankopɔn nyansa wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyame nya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia
ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhyira wo wani gu so ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia se yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon pe obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyansa na Nyankopon nyansa ode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu Onyankopon hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hweye da bia ya kan se Onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhyira wo wani gu so ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so Yankopon ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia se yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon pe obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyansa na Nyankopon nyansa ode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu Onyankopon hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hweye da bia ya kan se Onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhyira wo wani gu so ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so Yankopon ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia se yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon pe obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyansa na Nyankopon nyansa ode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu Onyankopon hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hweye da bia ya kan se Onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhyira wo wani gu so ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so
Yankopɔn yɛ adom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawada bia sese yes Sunday ti no ebrada ne yawada bia anwumere nonson ekobo no nwotwe na to TV ne ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye da no okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopɔn pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopɔn nyanse wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia ya kan se onyankopɔn twadi ampon de obɔ so ne asase no onhyira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopɔn ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawada bia sese yes Sunday ti no ebrada ne yawada bia anwumere nonson ekobo no nwotwe na to TV ne ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye da no okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopɔn pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopɔn nyanse wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia ya kan se onyankopɔn twadi ampon de obɔ so ne asase no onhyira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopɔn ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawada bia sese yes Sunday ti no ebrada ne yawada bia anwumere nonson ekobo no nwotwe na to TV ne ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye da no okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so nyankopɔn ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawada bia sese yes Sunday ti no ebrada ne yawada bia anwumere nonson ekobo no nwotwe na to TV ne ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba Bible mpensempensem ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye da no okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopɔn pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ena okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no enu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa ena edini nyanse na enyankopɔn nyanse wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopɔn hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwɛ ye da bia ya kan se onyankopɔn twadi ampon de obɔ so ne asase no onhyira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopɔn ya dom agya ko agya ebo agya nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawada bia sese yes Sunday ti no ebrada ne yawada bia anwumere nonson ekobo no nwotwe
na to TV no ho Kumawu TV ye ne yedie mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba bible mpensempensem mu ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye eye dan okunu okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon to obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa e na edini nyansa na Nyankopon nyansa wode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmua me no mienu Onyankopon hira onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hweye da bia ya kan se Onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so Yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene ya wada bia se yes Sunday ti no e brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho Kumawu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba bible mpensempensem ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye eye dan okunu okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon to obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa e na edini nyansa na Nyankopon nyansa wode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmua me no mienu Onyankopon hira onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hweye da bia ya kan se Onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so Yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene ya wada bia se yes Sunday ti no e brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho Kumawu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba bible mpensempensem ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye eye dan okunu okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon to obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa e na edini nyansa na Nyankopon nyansa wode ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmua me no mienu Onyankopon hira onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hweye da bia ya kan se Onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so Yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene ya wada bia se yes Sunday ti no e brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho Kumawu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba bible mpensempensem ne abrabomu hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo osua de
amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 na Greek for ultimate translate here eye dan okohunu we de sunsumfo ni bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa na edini nyansa na enyankopon nyansa wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwe ye da bia ya kan se onyankopon twadi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi da bia ene yawa da bia se yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia enwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho Kumawu TV ye ne ye die mu a sunsumfo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabom nhwehwemu ene ahohomu nhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo sua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say Bible kura kuta 24,000 books 5,366 na Greek for ultimate translate here eye dan okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon pa obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa na edini nyansa na enyankopon nyansa wo de ye bia eye boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nchen ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu onyankopon hira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mo hwe ye da bia ya kan se onyankopon twadi ampon de obo so ne asase no onhira wo wani guso ohwe the spiritual hot seat da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi da bia ene yawa da bia se yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia enwumere no nson ekobo no nwotwe TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane yena yedi Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu TV amansane yena yedi Kumawu
TV aba amansane yena yedim Kumawood TV aba amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena yedim Kumawood TV aba amansane yena yedim Kumawood TV aba amansane winyano baby Kumawood TV amansane on time. Now so you so said the nara. Yes, a sound cofa yenchi. Na eje ko eje bo eje no se said when ya bedu. Otumfo nyanko pada roma. Da bia said onye ho adaje na wo hwe ye na wo hwe the spiritual hospital no. Enna so ya sign abamframa mu biu. Na me kai wo say ubetimi follow yen. Ewo YouTube so Samdaku TV. Samdaku TV ewo YouTube so. E ma remfi say wonya bowura ho no mo a ya subscribe. Wo wi a e ya share na sa like. Na wo be free so a don't forget say wo be comment. Ye wi a be kwa kohwe de ode to no ye be kenkan e de ama wo. De ekọ yie ne de anko yie bia ka kire ye ready. Ye je amfom so otom ye da mo ase. Na wonya emfre wo nua ka kire wo nua say de ade na dam ene opening kese e wo ha. Na enne no ye bedi agropa ya se amamre ye ntoto na se amamre ye ntoto na se na se owura fi ukro mo hene benzo so a wo yira wa adwabo ase enu nti manya me wapa penin kase pa ya me bom mu ase ema no na me tene so ma dai ma sorry awrade nhira wo menim se na so ye sutie ema mpanin nsem a wo benyina che onyamenya okase onyame nhira wo me nchare ho mekwa kwaje nkrato ketewa bi na maba na sa me ba me de opening kase no ebeto mframam ama wo so ahunu bi onyame nhira wo. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Otwade amponyanko ponsrawo. Meda se so anya adaje atwen yen. Ana mani age efise empani sesa abofra hunu ne nsa hohora one mpani to nsa edidi ne senti mewurawura mu a mefri Ghana mitu hwa manya ba bia nkwa nkosi melu preni kosi wakosomo makwa akwuram makoyi opening kase bi de na ba wonti ana mkofa ne baaye mede na emawo onyame nshrawo Tobi Havo Kabata Papa nyame nshrawo. And you are live on Kumawood TV on Spiritual Hot Seat. Onyankopon nya okese. Megidi ye se abusuafo nyina ho ye e wa kosomo. Obi ahwe. Nyame nshrawo papa. Eche obi a. Ye da ase. And you asum na obabetensem. Empaninsem nti anasa abakosem nti ena pani wo fie. Na nkora akodi agoro anasa nkora akogoro abonten a ni aba fie ya ba fie a ye bedua to opani enti manu manya opani Togbe Havo Kabacha
Togbi enene da wa be pie ma fidie so papa wobɛbɔ odin kakra em se medical bodin na bɛkyerɛ wa kyerɛ kwan kakra na wa kyerɛ ba bia ofire die nti a be pie hospital so yo adi kran no me chia hwefo nyina me chia obia me chia ye nana ewo kliko agbojuma Togbi Humalia ono ni the spiritual father me chia no ana me chia ma konfo nyina ana baby ayewe anase kumanse so me chia konfo a omo wokru we mu nyina me chia obia miankasa meti wani mu ye fra me Togbi Havon Kabacha na uko ahemfo mu a ye fra me Togbi Havon Awute the third Awute the third sade fra me okay ana miankasa me fi akosomo na meti na so bia me krom eye agbozuma kliko voter ready oh wow ho ana me fi ameti akosomo nti what me amene wo kase ye frame Togbi Havon a Kabacha no asi kire se obi a oya ade ntem contemporary yeah ada nana bincho no oye etiam frama na on de enye ne nyina na bomofo timeka medase uko Ghana Traditional Healers Association Eastern Region Vice Chairman wow and Uba Esojaman District be our chairman. Wow. Sanso na African Prince Dignity, the whole Africa no me our vice president. The whole Africa. Africa. And West Africa. David. Come on. And na uko Esojaman ebiomo Ghana every traditional council of Esojaman the our president. Wow. So shemia baby amefi dia akosomo amabedu ha se yenkola na o ma yira na se yenipa na o ma yira omo de Kristo sumnti o ma yira no yenkofa o mba fie yensan kofa ono nti da me wa hey Togbi to bomb baako o se Kristo sumnti yenkoda na yira na we de me ma Togbi enko me mumani nsumu so Togbi adana Kristo sumnti enkwara na yira ade nimdie ba na sa de asuahunu na wonya afa ho ntia okasa ni anti ma me kasa no me setiti no nsuo bi wo wa yesi ma ye mfa mpaboa nkomu enokre ene Kristo sunti ye de mpaboa akọ enokre pa nsuo bi wo wa kwaye bi wo de ho a sa kwaye no enanana no mu ji o ma home enam Kristo sunti ya do ho ya asemo ena kwaye bi wo ho a nanana mu bekomu akoya amamrezi Kristo sunti ya do ebe de na ye niam abekoyi nti enam we no munti a me kan de bia se ya yira oh okay Togbi medase wodi ampani nsem na ne ye ne newo na Togbi se adenti na ne enkwada ehunu amane enche ubehun se aberewa poso ya ne sasabro ofemfamba ho na okura ne poma okonu odidi ababa wanya 25 years 30 years no otada ho obeka so opera sambre ma abayi enso obekọ asamado no na bo captain band wawu adentira enti Togbi se oba be kire wade bi a your friend the unfortunate days Togbi ansa na beko ho no be kire ade baako ansa na makọ ni auki kan no ana se ni auki kan no den na me pese me kire titi no se ye wu akola bi a na fruma na o mbetwa no omu di sie bi fom omu di sie fam a omu timi di dua pe ya dua okube dua omu timi di sie so ye di asiso no kure dua esuma ba na ya kan se akola we nyi ne so abapa yes nanso enne Kristo somti yesi hospital ye ko wu akola na etwa nso a na yakọhye no ana opinfo bia anyim na okobisa dia ye beka so obewu adanti ne ye kan sa ne mami na eye efuruma na o ma ne duane wo ne yemu no ye wu akola de ti wo pesa ade ne bewu nti opinfo okobisa dia ye beka so obewu
na sɛ wodi nipa na aba wiase awie na nipa no akɔhyew a numi wɔde so anasɛ numi nko a nti ɛnam wei nti ɛna yɛwɔ nkurɔfo bebree a ɔmo kɔ no saa kɛkɛ ɔnenamu saa ade ɔno ɔno bɛtɔ asase so ane furuma no a ɛbɛ so ɔba pa no yɛdi ka ahye no yɛahyɛ no na sɛ ɔni nkwa hena na ɛyɛ maame ɛyɛ serious o ɛyɛ serious nti yɛwɔ daasa ɛda a wode ware ɛmmoa wo nokorɛ yɛwɔ da a wotu kwan ɛmmoa wo yɛwɔ da a wosi dan a ɛmmoa wo bepɛ sɛ yɛhu secret wei sɛ wonam baabi wobɛhu sɛ obi si dan ɛdu baabi a ɛdan no aka na aka ne sika sɛm nyinaa biribia ahye papa kyerɛ mu menka ne pɔtɔ kasa m sɛ wastarte bad days ɔstate ne bad days okay ɛkyɛ sɛ busum biara wɔ ne bad days togbi ma yɛnkɔ yɛkyi enti yɛwɔ da bɔne ɛne yɛwɔ da papa ɛwɔ hɔ every year biara yɛwɔ 47 bad days every year biara 47 bad days days ne maako 47 yeah ɛyɛ bad na sɛ nananom kasa mu a kɛbɛka sɛ da bɔne serious 5 among the 47 no yɛwɔ serious 5 bi wɔ mu a ɔmo yɛ outstanding kaa nya accident da no a nipa bebree bewu agye baako ana mmienu ɛna betumi survive yeah oh serious ɛna yare bɔ saa da no nso a wanhwɛ yare dan a wobɛkɔ wonya nkwa ɛna wokɔ ware saa da no nso a wanhwɛ yɛbɛyi wo ring no ade ato table so ama wowɛkɔ adwuma ba na wo ring no da hɔ ɛyɛ asɛm o ɛnyɛ yize mepatɔ sɛ wotie wɔyɛ panin ɛna ɛkasa tɔgbi ɛna mema wo nkyɛ fi sɛ panin bi adware wie a na nsuo asa mepɛ sɛ wode number ɛto dwa because ebi a obi bɛsɔre ne tv ho obi twam mpo but deɛ ɔka yɛ na atɔ na adwene mu ɔbɛpɛ sɛ ɔno ɔbɛkasa mepatɔ yɛnka wo number na ansa na yɛato ase me number no yɛ 020 668 4241 4241 ɛna baako nso yɛ 050 58 55 655 mepatɔ yɛnsa nsi so bio 020 668 4241 ɛno yɛ tɔgbi ɛnam bɛsɔde di ne dwuma ɛno no na ɛnɛ tɔgbi ni akosomo na mu abɛkuma ase na tɔgbi bɛpie kuma ase ɛbrada no tɔgbi atena se wɔn na ɛkɔ ne nkyɛn nyinaa yɛ nhyira fi sɛ ɛɛden so bɛnya panin akɔ ne nkyɛn ɛnamrante wɔ bebree asɔre bia sunsum ni mi kuta honhom bra ɛbɛwie aseɛ no na ayɛ dagyaa panin wɔ deɛ sɛ papa yi ɔbɛyi wɔ azaa ɛde akɔgye deɛ yi enti tɔgbi se nyame yɛ adom ɔkyena nɔpa ɔtena se okuma se baabi a wɔ biara tutumrika na kɔ ne nkyɛn ɛwɔ kanya ase adwuma mu tɔgbi gyina hɔ ɔtwɛn wo ɔkyena hɔ nkyɛ koraa ne kaa ne etu enti mekamfo tɔgbi ma wo bɔ mmɔden a ne ko ho no na deɛ ɔwɔ biara wɔka kyerɛ wo mepatɔ me whatsapp line ni 0543 596070 0543 596070 mepatɔ saa line a mede to dwa yi yɛmfrɛ so na mo yɛ teste ebia na ɔ question bi a ɔbɛbisa papa yɛn nyinaa nana no watena se enti send o text message fabra ne yɛnkenka ma wo meda ase tɔgbi no ano da asɛm so na metwa ano kakra wada o ma fa kyɛ me nanso edisa wo say you were 47 bad days ɛwɔ afi bi mu and among the 47 bad days you know yes I was strong 5 bi wɔ mu a ɛno deɛ ɛyɛ bad sin bibia o yale a obewu saa brɛ no so obi yare ɛwɔ saa brɛ no mu a obewu o dua bro saa da no enye ye ɛbro no ntimi mfifi o start dance da na o ntimi nwie wow togbe adan ɛde ne wɔ saa ɛnanom sɛnea ɔyɛ papa no ɔno anso na ɛsan yɛ bɔne no do ɔyɛ papa ɔno ana yɛ bɔne ya onyame na ɔyɛ papa no ɔno ana saa de bɔne
Say mo Bible no kra say wo. Isaiah 45:7. Isaiah 45:7. Yeah. Eno kra. Wọ́n sẹ́ mi na me bọ́ osum, mi na me bọ́ ọ̀han, me di asomdwe ba, me sa di amane ba, mi awurade mi na me ye no mu nyinaa. Na de na sa di amane ba. E wo nyame na ho. Asam kese. Papa gye wa wo kyerem. Enti na wa ha no. Enti o se ye nsa nyina nya pe. Eno kra. Adenti na ye o ma ntimi anye ye nsa nyina ma na ye pe. Ye ye di nyina na ye pe a enye ye. Dabi, ho na be kwa kwaso ma obi mpo. Enti se wanya ni sa, hina na bedo na hina na beto. Ya asemo. Enti ni nyina na afi nyame ne ho. Eno kwasem. Be kan de bia se busumfo bi wo na si nyame ne ho a. Ane onim ni awaye. Nyame wo ho. Mframa a ebo no ye nyame. Asori de mfrase mframa kimi ayi kanche feso mebu a. Nana, baby ya nyame wo ho. Enti baby ya ti nyame wo ho. Eno kra. Na enye Bible no de bia me ka se Bible ni de me ngini ndi. Eya na me fa ne se story book no ma tro dia bre. Sa na me fa no. Oh wow. Nanso uko adesua mu ana se udi nana no mu achi a ye bue wani a obehu niam bebre e na obesua niam bebre nso ye wa haban a ebetimi asesi o Ahaban ebetimi asɛ o me di bitu ha mame ansana ye be topics no sa ahaban we menua sa woni wo yiri ti ho na onka ni ti mu asɛm nkyerɛw ko tia haban we na to ase no na kokuma nansi na fa ka ho to bo ase me pa cho haban de mani je ho ya e ade a mejo me de ya adwuma ya me pa cho haban we ye friend sɛn mu kasa no mu de menim nanso ewo aigbe mu no ye friend na akiti ebinumu friend jaja clan akete ana jaja kran hu ya we de me ya me hunu adekro wo de yan kasa kro na ebe hunu haban ne din me da se na o se papa me ntwa no o se okwa akote a wo beto ase e de na ade beto ase wo bepe coins unya coins ana cd okay now the point aka ho no akobo na mane se me yira me ne ti no won kan ti ma asem nkire me odi nyama siesie me nti me ba won che se mame ntie na asem na odi sane mana gu nchen na wati ahaban no na watu ase no no akokuma nansi na odi aka ho chichiri wade mu fa hye oba ne pilo ase so be ma penu kra ba a we bo amane wow na me ka chiro na tobo ase enipa bebre nim se ahaban eye bone enti na obi yare kura na tete ahaban ma na o se da bi mewu doctor se mewu me pese wa bo quotation we ma me e se Bible no se yendi duaba no ni emfa eden na yemfa na haban sayare me wa ai Ezekiel 47:12 ya samu ana nyasa Debbie enya Isaiah 47:12 we ya ti on me kura me nkwa so fo ya ti papa meti bo am kakra Isaiah 47 papa yento aso de yento aso ne yankasa bidase nti nyame bo ahaban no ahaban e wa hode papa ahaban no wa hoden yes na wo kan asem bi wo so kobo ahaban na mane ya na mpacho de ahaban no ye nipa ana o ye hwan sunsum na ewo omu no ewa ahaban mu sunsum na ewo wa wo mu no ewo nsuom ewo duam ewo abum wow denti na ewu a yesa kosie wa asasi mu we nyansa pa nyansa mudo den nipa ye natie osofu anase me kan de bia se Kristo somti ya yira ya mamre no correct mu ka tire si e be ko heaven na plane cry ko furu a ye be twa ticket ye be gi visa
Emi say Kumasi kuro we a yeti mu yi. Se wo ye dede sisi a Kumasi fo na bete wo nkan. Sanity. Bi a me fa akosomo no mente. Enokre. Bi ti akosomo. Na se wo nyame e wo wo nchen wa ha. Antoani ni akika keka ho. Omu nyina wa ha. Na wo frɛ wo nyame fi Israel. Da be na obenya play ticket abegwa wa. Togbi havo kabacha. Ene papa trase. Me ka tira mo si yen sanko fa ni ebeye. Na se togbi. Unu papa ti fie na wo ye dedi a. Wo papa de beti. Enokre. Ono be ndiem be hye no. Enokre. Se bibi ya me ba. Eja bontifo. Abontifo mu ba ba bi sa papa se ba ne den. Na ye si ye mpa ye papa asem. Nti ye pa abontifo asem. Nti na de bia me kan se yakoton ye nyansa. A yakoton obroni dia me fa de se ejimi. Nti ma enko ba de so. Eya asemo. Na togbi haba we nso we eya haban bi a adwuma eje no edosun papa. Mo Eya semboni kotoku papa wo mboni so wo. wow. Sa haban a wo hwe yi. Aha e kwan won ti me nka ne bebe. Se si ada se obi ntime ginso. Me na me tu challenge se ni pa don ko fa sa haban we no yam. Na onum me mani 30 minutes. Wan ginso a de je se bibi techiri. Oyam sa haban we ya. Yeah. Onnom ni nsuo no. Onum. So obi ewo prostrate. Yeah. Amana ya se ekutu. Sa Doctor say just say opai ansa na Johnson aba. Onnom sa haban we. me mani 30 minutes. Me pacho haban ni din eye tweta. Anase obrane atweata. Ni din pa no. Ena oba bi ja wo nso adase wo nipa bi ayira wo nim ba bi owo a. Ahaban we ubekọ ahaban we ho 12 o'clock in the night. Wow. No wa ko border mani. Wo de bebe fie. Obete ana obetu asie na de abetu. Aye kwan. Wo de be fie a, wo de be ya de bi for 3 days pe. No wa jai. Baby ani pa no wo bia obete ne nkan. Nyanti a mesi osa ya asemboni kotokuo no. So obi pese odi uboni sisi ana se oti ahaban we. Na ohwe baby a wakoji nso e woni ama ni pa ne beye. Na odi ahaban we atu baby a waji nso no. Enya de obenya jinso ni bi aji nso bio. Na hodi. O Johnson mabie. Emba bio. Na sa ne ba da yi nso na wo che. Ntina me se asemboni kotoku papa wo boni so. Sa wo pemu nkyeremu a. Yi so hu togbe no a. Ono a na betimi a kyeremu. Ono ne kofa bai. Togbe yan san ko we so. We de em so bia nim no. Anya obi anenim papa. Me feel so bia nim no. Se em se we de ma bomodi se atifu de ma mo frɛ na aya na se. Aya no. Ye I before see a friend at the Honlin. One didn't come out to me. And Sarah Baya will she. And I said, who can buy this no one? Or that made the wow. Aya no. I mean, who can say me can buy this no. Wow. Nancy wait and now. Edi wa sama ma wo. Aya. Nti emreni so a bechiro. Busuma yedu amabro. Meda sepa. We de na na kire duro. Me kwa kwaje nkrato aba. Meda se. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you mo hweye da bia ya kan se onyankopon twedi ampon de obo so ne asase no onhyira wo wani gu so ohwe the spiritual hot seat
da bia opese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so yankopon ya dom eja ko eja ebo eja nya bedu na nka hwe kwasi ada bia ene yawa da bia sese yes Sunday ti no e brada ne yawa da bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV ne ho Kumawu TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye be Bible mpensempense mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu nti na hosit ewo ho enti amanfo sua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no se Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate ye eye den okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Nyankopon pe obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere e na okofa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no anu so agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba munim di bia ye wo nipa na edini nyansa na Nyankopon nyansa odi ye bia eye boso na fa toto de Nyankopon ase ya sai abanframa mu bieu togbi ade eduro bi e kire na eduro no enye obi anenim eduro very powerful and dynamic ya frano enwo ene nchene de ankora anim no so enwo ene nchene empani de ene de me mo nchene fi se ene akoto mpani nsem na to atwene ba wo bo enwo ne nchene obi anim enti ana na no togbi etia be pa cho se no soma me eye togbi habo kabacha ose kabacha re obi oyi ade enten wonam framem wonam nsuo wonam jem ba bia ofam tina na se bra ne nkyɛn nyame ya adom ɔkyena na ɔbɛkyerɛw bosum yedua mu aburo be pa cho na number togbi ne numbers ne ebi nie 0206 68 42 41 0206 68 42 41 and 0505 85 56 55 togbi numbers odidi ne djuma eno no uhwe TV na se a me pa cho nsabeka togbi numbers no bomade na fa na frɛ no se si otie afidie so ote so live but ofra obefa onyankopon hrawo onyankopon nya okese togbi me pa cho me san e wo so biu wa kire de haban etumi ye eno ama yeduro ya na me hia mpanimfo sei e o me show no so efisa musei na mutimi ka hintasem enkora ne de efa kase no aye atesem obi won mo kenka book no de abetena baabi no odwa nanum ba be ko ne nkyɛn no ontimi nya hwe mawo na mo mpanimfo sei de mo ka mo yo enu nti na mani age ho enti no togbi sese wo kyerɛ mu sei 47 bad days yes I will move 5 days bi a aye very dangerous ya ensese nko bia baby bia krampo sa enanom ne wa kire se so obi yare wo sa nanom a ana so obi etukwan na okohia kwanhia wo sa bre ne mu a enya de a ne ho beto no ontimi mpo ntenase togbi me pacho ye nto aso mfiri ho ade enti ena sa de no otumfo nyankopon ye ade ahintasem ne wo medika ka to say ye wonia odo awonia na ye wonia oto anokre se ye nyina ye beto a nyina na be kwa kwa na be kwa kodo ana ye nyina so ye kodo a nyina na beto eno ne asem yi intina mpanifo si insan tia nyina nye enye pe nokre intina o ma ye ne saro na sa asem a ye ri ba betu dwai enya asem ketwa ye wu wo sa date we so special 5 no ye wu wo so a wan hwe ya obe yakuna nsa obe numu nsa na waka nchen ama yakofa wa befie unya hu ni papa Saturdays date no me na make a ana 5 days no yakwa wu wo mu say wom edi ayewo wan hwe ni ya hu ni wow and a special 47 no me na ye wu na wan bo hu ban e wo sa date no so a enya bia wo be che uchen so a ebe din wonye ni pattern ni bia aji unyame kan ho wow
just a dear almost the friend, a dear so where to my air. And repart a baby, the honor so baby to go. Me pacho. Me test line no any 0543 59 6070 0543 59 6070. Me pacho he TV na se a wo benya test line no. Me se emfra na mo test na fabra ya bekenkan. Adwini ba ku fotrim. Mintimi nka wadwene. Enu ntire mama akwa so nso effort ye bra ne yankenkan. Papa te yi obekenkan e de ama ana so obekire omu. Na me ka wo se enche mesa bie phone line no. Enam ne onyina bedi nkomo. De ha wo de wo bo. De wate a eye onwanwa. Obeka che papa. Na enche obesa ba beka ne suma wo wom. Why Africanism na nanum sumu ene wo. Na very powerful spirits ene wo do ye adwuma. Enti enche na na besa ba bi oba beka ho asema sa akere wo. Onyankopon hira wo. Onyamenya okese. Togbi. Wo say si awu obi o sa 47 days ni mu a. Esasa sa nipa ne bon ho ban. Yeah. Wa mono ban a niam ntimi nkoyie ma no. Entimi nkoyie ma no. Enkoyie ma no. Agi edina a yede to no no ebua no. Sasa di na de to no so say eyo obrane bi di a. Ana eyo sumsum di ebetimi aboa no. Yesa koye ya ba ko. Jacob ni TV we. Emwa. Na togwe say akwa wo obi o sa nna no mu a. Say nipa no onya dan. E de na obeye atibidi asebu no ho. Enyam pese make no say. Enti da me dia haban we ba ya no. We juma wo de be. Okay. Nti ma yen ko days no so. Me pa cha yenkom. January. Aya first. Second. 6, 11, 17. January no days are enye. Enti so obi ye first January. And as the date in your first January. Onye na brabo. Or for within the unfortunate dates. Onu hwe na brabo. Ohwe na brabo mu ye niam anko ye. Enyem na meka. And a second. Hwe na brabo. Second no so ka ho. 11th and a 17th. Aya first, second, 6, 11, and 17. Okay, ohwe for ohwe me. So follow within this days ah. To gbe na aka ho. Tutumekai. Na kwa nchen. No fa ayana mu wa. Anya sa edi ayew. Yen call February. Ko 8, February 8, 16, 16th 17. and a 17th. Bad days I wo. Bad days e wo February mu. February 8, 16th and 17th. It is a follow within 8, 16, 17 to Tumika to go sitra and no power transfer by 12. No call akosomo. Yen call March. March 1st, March 1st, 3rd, 3rd, 12th, 12th, 13th, 13th, 15th. 15th. Hey, March and Kwakuta. 5 bad days. Serious one back wo. Wow. Wow, March and Kwa. You know. Me pato ya boboso. Ye call And can make me and for a pen ne paper. Because some is a one time to be. Ka oka na nkwa atwero. E bia ya wofo wo ya bad time. Wo baby follow within that date, you know. Wa yare. Wa no phone wa timid. Tebo unti ase. Papa wa ha eno wo kire. promise and favor abrabo. Promise and faith. Bebre. Bayan just Young koi. April. 1st, April 1st. 3rd, April 3rd. 15th, April 15th 17th, and 17th. 18th. 18th. April so nkwa akut hey ayiro. Enu ntina edu first April bia ye to no April fool. Na so bia wo no April bia wa ejimi fo. Wa jimi April fool. Ade ye fool de say betwi mu a. Me patcho me ni atem. Ya so ye fool enye jimi. Tutumeka aya no ha. Togbo bedwa aya. Wo fi jimi num me da ase. Yanko. Ye call May. May 8th, May 8th, 10th, 10th, 17th, 17th, 30th. and 30th. After na 30 wa unity o. Na so mo ye mpanimfo. May nsu kuta 9 Yeah. me da ase. Ye call June. June, 1st, June 1st, 7th, 7th, 10th. 10th. June kuta me ensa. Sheneson. June 1st, 7th
110. Wow. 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 Yanko July. July. 1st. July 1st. 5th. July 5th. 6th. And 6th. 1st, 5th, and 6th. Where there's so many you for. O free 5 or no ko 6. That's our Korebi about one Saturday cinema biara. A dear no. Hey, our former henny yo. O baba to atena. Bratogwe ho no one tell this no. And yes, a dear yo. Medase. Yanko. August. August. 1st. August 1st. 3rd. August 3rd. 17th. 17th. 18th. 18th. 20th. 20th. Yangasami 18th August. Wow. And I dear boy. And what me be so powerful man. Hey, wow. Me pacho he for me. And you good this samo. As some of a panic and I very serious. And nipa bebre fa o haw ne amanem. Wa ye ne na na bi obo ne bra. Na na ne ba wi ase be ma ba ko pe. Ene ohun no. Ya nwuro ne pieto nwu. Basa ya ntune tam. And na akwara ketua 12 years na sabe ne mpoku adu na furum. Aniama nko yi a ne na na abonto hye ne se ase no. Oso ono na aye. Me samu mi nhwe ne ye, ye nsua de. Onyame nshraw. Me test line no. 0543 596070 0543 596070. Me pacho betimi de o test line no aba. Ebia na nso offer within these days. Na togbe wo ha on chechew. Enche mesa bie phone line no. Ena me bie ne ntempa se de be ya so benya akwanya aba bebisa de ubisa me da ase. Papa yanko. Yeko September. September 1st. September 1st. 2nd. 2nd. 15th. 15th. 18th. 18th. 30th. 30th. Hey, September nso kuta enum. Papa yensi so on yensi e ho no so bi. E ho nso na bad days ni do so. September no. Bad days ni 3. Wow. September nko kuta bad days 3. Anu o she. Papa yanko e. October 15th. October 15th. 17th. 17th. Onunti na last week amama no. October 15th and 17th. Uti me say ato bad days no so. Kenya dia metu beka se meba. Wow. Enti na me no kasa togbe se meba. Afa de duru ba bi togbe se da bi mpanimfo ama me kwai. Na se secret na we wa men mpanimfo ada bia me ka asem bi se wa men nsuo hu a wonte sa ponchani bo base. Ti so wa men mpanimfo a wonte mpanisam da. Ya ben ya de ehunu kwa no ti ya ben mpanimfo. Enti ne ya koye nim no. Ya me Israel me da ase. Papa yankoi. October 1st. October 1st. 7th. October 7th. 11th. And 11th. October 1st. October 7th. 11th. And 11th. 20th. 20th. Pepacha yankasa. December. 1st. Dabi ya wa November wo. Ufri October no about atra. Oh, okay. Your school ayi what man bi. O kan November or say November. Na go kan November dia yawo. Okay. Nti yan kwa November no. So ono na mabo 15 17 no. Ano ye October. Nti yan kwa November. November na 7 1st 7 11. 1st 7 and 11. The same date ena December so kita 1st 7 11. Hey. Ena Ghana about we to on the 7th December. Ebe de na mmahwa mu papa. Wa bra ko ya na mu ka. Me pachote. Ghana mpanimfo mo nsesa ne emam. Enti na ebinu ya fe binu can promise. Hwan meye we obetara konwa no so a safe che. My uncle serious days no. Papa nyantobo ase ansa. Aha education bi wo ha. Si abeto oba mesramo days bi wo ho a ensesa nke yekọ ajapade bi ho. Because abato ya dey serious. Ye baba yi mampani amana baba di o man nanim. But adane ade to aba akoyi mampani no eye unfortunate day
na ɛyɛ dabɔne a na kɔ yi obi so ɔmra medi so a ɛbɛda no wɔtumi aba bɛyɛ adepa nneɛma ntimi nkɔ yie eti Ghana mpanimfoɔ electoral commission mesrɛ mo wɔde anyam na meka o togbu na ɛka mom yɛnsua deɛ nneɛma mpiri mpanimfoɔ ne nkɔ bisa sɛ ɛne ntira ne nsa nneɛma mu na nneɛma bɛtumi akɔ yie can promise meda ase abusuafo a mohwɛ yɛ da bia yɛka ne sɛ onyankopɔn twa di ampɔn de ɔbɔɔ so ne asase no ɔnhyira wo w'ani gu so ɔhwɛ the spiritual hot seat da bia wopɛ sɛ wo ne yɛ kasa edi nkɔmmɔ ɛwɔ show no so nyankopɔn ayɛ adom agya ko agya ɛbɔ agya nya bedu na nka hwɛ kwasia da bia ɛne yawa da bia sɛ yes Sunday no ɛbrada ne yawa da bia anwumere nonson ɛkɔbɔ nɔnwɔtwe na to TV no ho Kumawu TV yɛ ne yɛ die mu a sunsumufo ne ba betena se yɛ bɛɛ Bible mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ne abrabɔ mu hwehwɛmu ɛne ahohom mu nhwehwɛmu ɛnu nti na hosit ɛwɔ hɔ enti amanfo sua deɛ amanfo yɛ research ɔpani baako bibie na no ɔse Bible kura kuta 24,000 books 5,366 ɛna Greek for ultimate translate yɛ ɛyɛ ɛdɛ no okɔhunu wɔ yi deɛ sunsumfo ne bi a ɔmo ba show no so no tie deɛ ɔmo ka Nyankopɔn pɛ obi anyinsa na wanya obi asa Joseph yere ɛna ɔkɔfa na nyinsa no Ghana film system no kura no so no ɛno nso agu na Ghana movie industry agu na agu nya spirituality backup ba mo nim di bia ye wo nipa ɛna ɛde ne nyansa na Nyankopɔn nyansa wɔde ye bia ɛyɛ boso na fa toto de ho papa afa enye papa nso a de papa ne fa wo de enye papa ne yito nkyɛn ye nyina ye nsua de na mmoa me na omienu onyankopɔn hyira wo onyamenya okese bye bye abusuafo a mohwɛ yɛ da bia ya kan sɛ onyankopɔn twa di ampɔn de ɔbɔɔ so ne asase no ɔnhyira wo w'ani gu so ɔhwɛ the spiritual hot seat da bia wopɛ sɛ oni yɛ kasa edi nkɔmmɔ ɛwɔ show no so nyankopɔn ayɛ adom agya ko agya ɛbɔ agya nya bedu na nka hwɛ kwasia da bia ɛne yawa da bia sɛ yes Sunday no ɛbrada ne yawa da bia anwumere nonson ɛkɔbɔ nɔnwɔtwe na to TV no ho Kumawu TV yɛ ne yɛ die mu a sunsumufo ne ba betena se yɛ bɛɛ Bible mpɛnsɛ onyankopɔn nyɛ ɔkɛseɛ meda se so ɔgye brɛ no atwɛn me ɛnɛ program no yɛnhyɛ aseɛ ntɛm bet ano ɔden meda se paa sɛ mɔne gye show no ho obi biara a wɔne gye ho biara fa mpaebɔ gu fam na show no ntimi nkɔ so because aha ne adesua no wɔ ebia na pɛ sɛ ɔbɛso yɛsene wo yɛ adwumakuo bi pɛ sɛ ɔbɛso yɛsene ebia na wo so wɔ amanane wo hwɛ free YouTube so Samdakus TV amoa bi wɔ hɔ a wo so betimi de aba bɛboa sɛdeɛ bɛyɛ benya airtime ne bi nso ayɛ dɛn aka ho fi sɛ amansa akonnwa baako fo nyɛ mɔso wɔ ɛnkyɛ me free from mem na show bi sɛ wonya mpanifo bi sɛ ya ka ɔte so full 3 hours na nka dam ko a no wɔ kyerɛ wadeɛ me pacho ma me come text messages messages no ebi so Togbi obi say what say can you tell us one of the name about the bad days obetumi akyerɛ da bɔne no emu ba akudin na nya obi say kwasa ento aso say memeda ana kwasi ada every year you were bad days emfa ho kwasi ada emfa ho juada mo meda ase ana o say ohwefo ohweme enu nti na Togbe elbobo days no o say 1 January a bad day enti edu 1 January bi ya kan hu say a bad day for you o say 1 January bi ya so a new year na new year no sa for within the bad day the new year no hwe yie e won niam a wo ye ho Togbe obi say my name is Mr. Adam Tete, please send me another number. Oh, mama phone another number ma 0206 684241 0206 684241 and now 0505 855655 and now say screen na say obe ho Togbe a number e wo ho Togbe obi say your friend Joe from Libya was say you are great also your kese pa ya da se ana Togbe obi say your friend no also great job and Barnes Mr. Barnes from Morocco also
Tobi ebe den watimi akakureti bad days no Mr. Barnes we dey me ma nana anyia no Mr. Bad days no waka bosumi bia wo bad day a eda ewom from January up to December enti so hwe ni year on sabeka when so I say good evening my name is Lucky please keep teaching us I say to us one church yen Mr. Lucky ye da say Tobi ahanso asem we hia me yi obi say wada sabe na wa jonso egu no ho e wokete so na no nso obe ne dan obi di ode bae no we yare yɛn fa nsere yare na ma me kyerɛ wade bi ye wa haban bi a ye frɛ no awudifo kete sa haban we na sɛ obi pɛ o sɛ obedi ubɔne a nipa etimi kɔti sa haban we na wɔde ato mpa so na wɔde akokɔ tuntum kosua na wɔde ahwe so uda obedi so gu mpa so ei nanso ɛwodin a wobɛbɔ ansa na bɛyɛ dwuma aha yɛ kwan ho kai na Tobi nti saa nipa we ɛho hia sɛ bɛka no wɔ mframa mu ɔbɛn mi a awudifo kɛtɛ na ne de bɛsa no yare me pa tell so yo ba so wo ye be ma wan for di antodwa yare ye mfa nsere ebia na eye ntoma ti me ntra fidie so mesere sa odwon so ho wonye tworo bia me pa tell enyi ntum so otworo wate kona na nchan ebia na obi na aye wo ebia na obi na aye wo ebia nso wo na yare sa na tie nti yare de mfa nsere Tobi obi say God bless you obi say nyame enhyira wo e won kyerɛkyerɛ na wa kyerɛ no me pa tell Tobi yanko bad days no so bad days na ewo mu no serious 5 no serious 5 ehu ye hu ye wu wo sa da no so wan hwe ya unche kai na wo chen so a wo be ye eho ne ho wo kodu yi ase a wo be hu se amanfo address kuntan ya muti ho no na obi ya asresem waje aye na fa enkane ne efre na Argentina bisa hu se boni ben na onu ye nyame eno ono nko ade na bra boye saa serious one ye ko third match very serious third match me na make a tro very serious dabone pa anu odin 17th August Ekakakranka mi to ho wow 18 that's all escape we dodie okay ye ko do September 1st September 1st 2nd 30th ewurade September for the mawu o nana yansansi so ho bio e ho no September ho no September 1st 2nd 30th enti so yiri kwa wo komfo no tia na say any other hospital no kwa wo September 1st say wom e ho no ensere so me yira wo fansa guti twadwo na tumrika firi kumase na kwa akoso mo ana wo Libya tumrika na fa plane so be fa efom so a esewara bra togbe ho ono nko na wo solution to this beda say papa yanko nti omu a omu be wu on sa dagwe na omu hwe omu so ye kai enye sa promise and fail wa wu kwa ko si dan so a atinje ti na ku so close an ya ge so bi hwe sa na tie 30th ne da ye ne mu ba obi so bi hwe den hwe na wie ye togbi empanin force dua si won nya won betu ani a ye ntwa so na mo ye dan etu ase nti ye wo niama nyame dia sie ye agi ye bue weni eno kwasempa togbi obi ade nka so obi aba wose asema wo kan ye nokure pa wose owo akora bi on the 7th of June 2006 wose akora ne 3 days pepepe eno owu ye wose 3 days ago eno owu ye enti asema wo kan no wagye atum se nokure pa obi pa onko ware 30th abeyi obi pa onko ware 30th September me ateki at least 5 years
Osi me who? That's one way brave. Obey your friend Suleiman. Suleiman from Libya. Or said this is. And this 15. Me 100 days imu. Ebi okwo no 5 dangerous days ni mu bi. Send the panon so adia na abaye no fi say wo 17th no. Wo de ayayi ebe ne ho adwuma. Na me da se ma me nkwaje nkrato mra. Onyame nsira. Abusiafo a mohwɛ yɛ da bia Nyankopon shraw onyankopon nya okese me say lie abetimi de aba show yi so eye 0200 0200 603 602 0200 603 602 when lie abetimi afre asiso now friends so ye befa wo togbi havo kabacha e wa ha bomade na frɛ na bisa question opon so a fa the numbers ni mu baako na frɛ no na togbi e na obekasa me da ase togbi ni ma no da asɛm bi so na me kwaje nkrato baaye na wo kan asɛm bi say hello. Good evening, sir. Good evening, sir. But you didn't baby akasa free. Pastor Frema Ajima, make us free sunyai. Who didn't know man tini ye? Ajima. Mr. Ajima sunyai, okay. So, it announced a parcel woman is anti-chewing. Yeah, that's it. Nemo, that you been a masunament yesterday. I'm best of woman. Me pacho ya nkada ya asem, enti fa ne number no, ofri show no so a. Ka da ya tre no, obeche wase me da ase. Hello. Yeah, hello. Yes sir, me pacho di ne baby akase free. Hello. Yeah, hello. Me pacho di ne baby akase free. Good evening. Yeah, evening. Madakure. Nyan matia do blue bag aka mala nyama service. Ben togi bela doji lo, togi bela doji. Ku of you afo nyama la station kaka dokuni mala nyama service kaka mala ngaka ka follow me. Yo, akpa wele doji na dia pa ko ma yo ka back lo akpa afo ya nya afo ando o na so on the main card here no na nia o ordinary ehwe no ohun ne ma ba ko ba o ti ase. Yeah, Mr. Hello. Good evening. Good evening, boss. Baby akase free no din. I'm just saying edu no o ti first one. Me pacho. Edu no check first one o ti what you know. Edu o tire the first one no. Ya o se de ahen no. What it point kan na che de from me. Hey, men take us an. An de from me ka fa edi atwa tante. Me pacho de kasa. O fa no konkroma. Konkroma. We no ahu. Okay. Nyame Israel. Me da se pa konkroma. Aha. Hello. Hello. Mama, me pacha wudi ne baby akase free. Good evening. Asana. Sister Asana akase free. Kasa free Baby ani ya dasi. Me pacha o. We are 17 July.
1977. And I see a day. 17th July. July 1977. Okay. Na me pacho o check here no. Etomo ana 17th no enka ho. Why? Nti wonya ya kana say unfortunately days on kan. Hello. Hello. Me pacho di ne ba bi akase free. But I'm going to say so. Hey, fine. Somewhere, because I see somewhere in Swahim. But I will be no mobile. 11th October. 11th October. Me pato ya cannot try. Anasa obeti bi. Me pato enim why? Me pato enim why? Okay. Nyame nsira so ma me da say. Hello. Hello. Yes sir. Good evening, me pato. Friend Junior, Junior, me pato, louder your voice. Mature your voice. Na me nto nkan yi. Me pato, your friend Junior, me kasa free Brekum. Aha. Hello. Brekum, BLK Yan kwai. Ai me pato, ya wo me 10 September 1995. Unti me bisa. Mpacho me si ya wo me 10 September 1995. Bisa ai nana to be say 10 September no. September no 10 no. Again na universe no. E the 10 for ni na. O say 10 for na dia na universe no. Aha, enti na na say upon afre no. Why? O frɛ no obeyi wa no. Hello. Hello. Me pato di ne ba bi akasa free. Omo from Steven me kasa free tapa. Omo from Steven ana wan so from ho sai. Bagaze. O so omo from Steven, wan kasa so from ho sai. Baby Steven. Afɛ na o kasa. Steve takwa me da say. Yeah, mpacho me pese bisa na na say. Bisa. Mbade bisa na na say, we ni say wonni me da o mu de wo no wetimi ateke amawa. Wunnim da ya wo a. Say o papa de o ma mi no omu ni me da o mu de wo no. Ya wa na na wetimi ateke amawa. Okay, me pacho we dey exclusive. Just on na na kasa why. Aha, hello. Yeah, na. Aja yeti o. Pacho, I na me program. Na me say Apple phone so re. Omo wo first Apple. Omo ewo omo Apple no. Me pacho wo date ne yesan. First April 1992. Hey. First April, ene na wo tarem, wutuam bra na na nche no fa ya enware wo. No onyi sa no me ni free otire so. Anya sa de a. Ene na enkrofo bi ase wa kan o se ko taba. Wa hwa be taba. Na bra bo mu no ono ahwe de se. Aha. Na na se hwe wa bra bom. Abrabo ni nkoyi a owi afre no. Oda ase. Hello. Hello. Udi ni ba bi akasa frɛ me nua. Efere Ajapon. Mr. Japan kasa frɛ. Me kasa frɛ Asante Achim Jansa. Asante Achim Jansa. Medase. Yankoi. Na. Opani mi ti o. Hello. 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 Opani kasa ba ni manya ni. Papa me pacho me nti voice ni yi why? Opani ajekum suhum medase. Me pacho eti o. Hello. Oh, opani ajekum ntime anyina from suhum. Hello. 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 Opani ba ni manya ni. Ndaje me din di Otto from me Prefe Avrongo. Wodi ni bio? Me din di Otto. Otto. Yeah, me Prefe Avrongo. Ada onu Otto fisa na na.
Nipata ni share but session am here next January the nipata ni si wolman of it ya bota you my na January na dia no January ni date no Nipata who date ne saying this is the 15th February 15 February oh me pata on your count why escape why Hello. Good evening. Good evening, sir. But your days na mo boy no March ni April March and April no yan san kan bi o. Yeah. Me pata wan ka saw dey saying. Yeah, ka saw dey 9th March. Me pata on ka san ha ho on ka ho why? Me da se nyame sra. Hello. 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 Me pato open kase, wudi ne ba bia kase free. Yeah, okay, you from Owusubu ama kase Central Region. Of Owusubu ama Central Region. Me da se. Yankwa. Yo. Okay, you 8 April, we can catch me 8 April 1990. 8 April. Me pato onka unfortunate days for no ho. Nyame ayo adomo ye bibi e betime yiye why? Hello. Hello. Me pato wudi ne ba bia kase free. Hello. Hello. But try ka mo pa na ba na ti ja na na number no. Me pato me betu dwa sesi a. Enu hia me pa. Hello. Hello. Me pato wudi ne ba bia kase free. Pato me kase free service body. Sahi body me da se. Bye. Pato you me 1st January. 1979. 1st January. Pato 1979. O be se wudem yopo. Enti yapon a friend ana. Me pato me for one last call. Hello. Hello. Open kase wudi ne ba bia kase free. Richmond, me pacha wa fidie no etwitwi kakra. Also kasa free. Pacha Domahinkro. Domahinkro. Rich yan kasa. Pacha me ba me first born me wo no 11th May. 11th May. Me pacha kasa ha ho. Oba no a lucky person. April. Pacha say. Hello. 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 Me pato wan me nyane. Good evening. Good evening, mama. Mami wadawma, o ka safre. E ka safre anyinase. Anyinase. Me dase. Hello. Me pa chewo. Hello. Mama me tie o. Kumuni. Kasa anyinase. Mama pato sorry for TV no why? Sabaya me kasa betimi atime nka yi why? Hello. Hello. My phone last one. When me ka kire why? Pato ate. Me da se. Wudi ni baby akasa free. FM a Japan, mem di kan frere no. A Japan, what's up baby o? Me da se. Can you oba kan yanko? Hello. Oh. Yeah. Hello. Yeah. Because nana, you see this nana say. I don't know check first one. Dia there. Say. The occasion say the question say for the go na. What TV na dey work one and aka ho. Nana say ahaya kwa ho. Enti me pa cho me de ne number beto dwa me da se. Me kwaje nkrato aba. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily.
So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry. Oh, adia san nkurase fo mpacho ni kurase ne bia ho ye nyina firi nkurase enti nkurase fo ye ne ye wachichi no na adia san yen enti me kwa na togbe so na asam no ka nyina obo ne tofa na nai wada roma yamfa number no entu dwa biu because ebinum bisa o number obi nso kwa bisa asada be na beba akosomo de Saturday obi hu me wa akosomo memre da ya na na so oba akosomo asa kira o de feeling no nyina makuma sefo kanya se adwumam honum no wo ampaye a edwa ekuru so se epo asoche no bomode akwane koto asoche no mu bi na be boa wo me nya ni pa ba ko 20 a ye be ready omudin edin a de fra adwuma eye wow the chiro wodin a beka wadwen mu sem e de akire wo body say mental personality and then your future wow me pa to te de na kan no o say o pani pa ma ko 20 na wei yampe Peter e wo ho yampe John wo ho yampe Thomas obi odi achinye pa sa nipa no enfa na ne nche na togbi habo kabata aso ye nyame ya dum o kire no pa ampaya edwa oso ope Thomas fo o na adi achinye pa o na komam nipa ma ko 20 for di bra no onka otirimu adwene die sasa wo ye ne asase so owi asade sunsun asa ta akire eno ne yefre ne buga obi so obehawo a wo asanase boko togbi usi nipa 20 emra nipa 20 omumra na eno no san fo na eba omumra ne free ana sa we edini chro no de omumra ne free edini chro no de bra ne free hey achinje di ne yakun so so anya ye hia hwe wanso ye wi a metro mema wa chro wodin na maka woti mu se wow medase togbi di agoro na wan check me de asa na nka wa mawo aha abede pele gina park so wose ma me nko bi so autofista so wetin abobo na na ball nso odakoro bebo medase togbi nyame ya domo a se de obi bi sa number yi me mpesa me ya me de ma no beka me pesa wa nka sa san so e de number ne to dwa bi wo me number ne 020 668 4241 4241 020 668 4241 and 050 58 55 655 me pacho togbi numbers eno no na togbi nyame yadum o kira wo tra sifiri anopa wo se ahomache no nan ade akwa awia 12 pepepe efise o ka na ready ade na obi ba we expecting free ho wo de nye ha obi ano fabra nananu wa ha dia ha di pani bia womra nye nya obi a wo de fabra nia ye hunamum ye betimi aye ho adwuma nia ye sunsun ye betimi aye ho adwuma wow wudi asem a mekan de eye hunamum obi
de din a ye de frɛ wo e wadwuma a ye nti na obi be ye wade a wo se ade ye hu odin no kre nanso manfo bebre anim wei ɛna afutuo baako a bede mama brantiefo den youth ni nyina sɛ uhu obi a mendidi na tem anase nipa ni nyi se wa mendidi na tem bedase sɛ wa yakola kra na unim ba bia ne kra afi ɛjese nanu me kansɛm bi wa sɛ motia anase mame wata atimi ye ne ho nipa atwem bi yira mini na tia mini ni tia mame wata no obi di bia ya no wo yire mame wata no obi di bia ya no obi akọ di na tem wa address it say oba fefefe a onam ho ena mrantie frɛ no omo frɛ no no wan fi wo ebe fi ba ku anu asem a o ka kire se wo kire ne ho nti o ka se ni jinso ena mo di ye bia hey ena o sign na chi bae ena obi sa so nim na na o si o on fi o ya hina oh okay abrante no ko da ya no ansa na de be kire no wa nya stroke oh ena obo mama ni se mi nko hwe se be ko ya o no da we wase no aye too late wase say nye ye bi enye obia na obehu na abontia obedidi na tem anase yemfa buo emfa ma obia sa na tie akola kitikura ubu na ono so bebo bedase when me secret togbi me life obi anya obia obi nso ye obi me nim de nipa no oba beye me hunu obi oda fam kura sa nipa no me bu ni chande ogina ho efise bia na woye baabi de hye nyenga sa me no kasa no adu baabi na wo hum ya obeka se sumo boy bi na eko eje se busuma nketro wo ho ebe hum ya obehu me kura se ada ne akola bi na eko no nanso odi won san kan na bo say yes ana obehu se susu bi da baabi a woye subonten bi de hye yankopon saw me pa to togbe be sore ama me na naba nso aba na ono ba betre ono ni togbe ensi anamu okumase na we de togbe ba away or house of folk o tro ne kotoko na ehia wa ha enti kotoko ni ba no nso ba house ni na kasa wie kotoko ni ba na eba mum ye hwe ono nso do ba beye obeyi kacha kakra bia me yahwe me da ase me je nkrato aba Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access to the latest news updates in the entertainment industry daily. So what are you waiting for? Join the fun. Download the Kumawood app today. Now you can watch your local Ghanaian movies right on your mobile phone. Simply download the Kumawood mobile app from your Google Play Store or Apple Store. Register, subscribe, and watch lots of local movies in English and various local languages. You can also get access. Yes, ejabi wu a ejabi nso te ase. Na se opani bia nso efiri akonwa so a owro ne mpaboa sha akoda. Enu nti ena Togbi Habo Kabacha
watena se ɔse ɔpɛne ntena fie ɛma asefo asɛmfo ne sɛnti obegya ama ne ba na ne ba nso ɔba bɛkyerɛ nsɛmu kakra kyerɛ na kyerɛ kwan wakyerɛ sɛ aha ɛna nana ɛteɛ efisɛ ɔhene bi yɛ ba ne kyea me di n'anim ɔkasa na kyea me ayi ano yɛsɛ Togbe Havoc Kabacha ne kyea me atena se wɔno na nyame adom wɔde na dua mu wɔ asantema mu a ɔbo asantefoɔ anaasɛ asanteman mepatɔ fa kyɛ me mano afom ɔbo asanteman enti sɛ nso wɔ asantema mu ha ana baabi ofiri bia na nanya bepie kromu dia ɛsɛ obi ya de mirika kɔ na nkyɛn enti mɛkɔ me na na ba so nana wada wo ma ɛnɛ wagye agua ohu ɔfɛ dodo ɔba tan nyame nhyira wo nana bɛbɔ odin no akyerɛ deɛ ɔnso yɛ yo me da ase bɛma hin bɛma ba me kyia mɔtiefuo nyinaa me da ase yɛfrɛ me nana bema akɛntɛn nana bema akɛntɛn ei edin ni mu odo Elias Abrewa Jata ma me nsɔre nkɔrɛ red bulb no no ma me nsɔre nkɔrɛ na ya Abrewa Jata dia wei ɛno kora na apɛmi abehu me ntam no no Abrewa Jata the red bulb ɛhɔ ne na hia me red bulb ya ma woni ntim me da ase wow me da ase adentin na for red bulb some deɛ sɛ wo ha me fie na me ma wo load ya na kyɛ sɛ wafa wo tiri kɔ na mo me so ready ne to ani a wontimi nte wow sɛ wo sɛ wo ka ho na wo ka de nti a wo baaye ɛno nti ɛna me customers ne ɔmo frɛ me red bulb Abrewa Jata Elias red bulb hey nana so ye guy pa o me no hey nana kenten nana me so ne Togbe Havoc Kabacha ene baaye ahinta sam ne sey me pa cha okunu no ana papa ana wunua bema ana wode hye ana de yen relationship ben da ne Togbe Havoc Kabacha entem yo me da so hene ba Togbe eya me master o master me master wo kyerɛ me adwuma 25 years ni coward and what me no master anante sai me pa try ma po me ho wɔ ne nsam 25 years ni na sɛ akwala wusua adwuma na wusua ne pa pon ho pa o master mpa wachi da oh great enam adwuma pa me ya me gidin a animguasie menti no tambia no obɛn me nana why impress me sanka di kanfo ni nyina nya nkwara bi te sɛ wo a ka menyi ni sanka no me kwara bepie ewi ase bi wo why ade nyame nhyira wo me ma otiri nkwa nso nana na say wo so wudwumadie ne say wo ye konfo ana so ye kyea me bi keke yo me da so hene ba me ye tano konfo me odi awisie ana akom no me pa chan me kom tano giabo tano giabo esuo tano ya na se tano bi onenam ne ba bi me kom timtim mai asante hene bosom tano ena me kom no hey nana na o de asamba ba me show iso Mame wata fa me 25 years. Wow. Enti me titi tano wie ye no me san kwa akoso mo marine. Kokoto aso mam papa training me. Mame wata. Hey. Enti. Wo de tano ye adwuma. Wo sa de mame wata sa ye adwuma. Me da se anu na hu mi anu wagina yie no wempra. Enu nti ne red bulb yi. Sa. Abrewa Jata. Try. Red bulb ya fa hye wo mame. Red bulb. Mo me da se. Nana bema ana timi so yi nana Togbe betra ase no wo se wo ye house of folk ni me pa cho ndie me ana maka ne saa because ofiri akoso mo na eba wo ba we wanya ba bia fefra kutra koto enkokom asantema santan wo ba nso ametra me fie wa nkotra obi afie wo ncha na wo ba e me pa cho ehemfa na waso ye ne wo me da so hene ba me wo Kenya ase adwumam Kinka Sigawo Junction Kenya tieni yo o se owo Kenya ase adwumam Kinka ase Gawo Junction nana to aso e Mr. Tiefo kakra menya code nti me kasa na wo fom kafra me ameboa wo ehwo na me wa me ye adwuma okay na me yesu sumu adwuma me boa me den haban na ye adwuma be ma wo be ma ni ho
oba wunya wo be ma wo yiri ja wo oba wo ikukunu ja wo ni nyina meye wanya stroke yare bia meye enkanka ni se wupu obi kura oba ni mu awo wo de tutum ni ka ba fie wono mo meye na kwala na say for girls no hey be pato adabirijo for dem nka ho lukra na hia me ho dabi onana obi wo do brada no hwe oba bi to suku no akwa for girls no agena say no ndi oba ne bebo dabi ya win enwanam a obi oni dodom se de oye de kobo enwanam lukra oba ni hu obobo anti ana me kasa adabirijo for nka ho dabi se obi bo se dendende ana me kɔ nana ho dabi e ho de emfansi ho wo kɔ kasa nana me yare adabirijo boa me asini trase kura bra me si obe sorry ɛda hɔ na nka nana me da so only red bulb na sign baby awu wo de opa kura ye wi aya so kakra hwe akoso mo nka ne a ni so fuma mi be dwane me no na ade ada ko mu yi whistle na ya referee ana ade na ade sa ade ye me da se on se me da me ware maame enti se wonam na duru ba bia din a enipa de wo kɔ no ye hye ye nya attack se mi boma ba bia wo bia wo so oba me wow mi boma ba bia wo bia e wo so oba me eti me saminam na wo se oba na ekonti wo ba be attack me dia me pa chew dia ya no apɛ mema di wachi na nay ye enke se obi afiri wachi wa hu no na ode omu yirawo da be na akɔfa de akobom ama maame aba bɛte wonka na wa ben wo wahene be na no me ka kyerɛ wo se jata wo ba nko a akola ni sakura wo ye jata ne hu so me papa watete me frenchi bo eti machi nko na anam de ankabra manim eti ese na nay wahene ba mi tie o be me na ubom sese ya ha obepia so bibia nya me enti sa wo pɛsɛ bi oba de ani munum ka ne ya me hwa de David takime mentakew so yes so wo ne me se nipa de Abraham so a sa nya ham de so kan ma ka bia kyerɛ be nipa duru ba bia critical zone yeah sa me kɔ no sa mu nyina mo yes e be ye show na so mo ma fam ho agency eduru ade mo ba be take ho na be wo se kura wo peso na mi sumi kura me peso wow se media me wali sunsumu police so me wali ani so police me boarding pa enti ne from red bulb yi me da se wo me pa chaw na so say wo so yo ba o wo sa ware wo ba wo ware ma me wata se say kire wo se ye wo bema e wo nsuase okay ye wo bema wo nsuase ane ye wo ba wo nsuase se wo asiofra esio bia ye wo ba ne bema enti na esio yo ba wotimi fa bema wotimi fo ba okay na maami de o ware o na wotimi hwe abrabo yi a woni sika problem sika nko a wa abrabo bia wa dwuma de o ye bia akoso me sa tiefo oba me fia obehu se me hand dan ba ko na me ne me master shim me yo ba pa wa ba tu me fie tu me ka me dem hu se me yo ba baby ewu enti pinche me Nana ya buo. Oh, that be Nana ya guy. Bemena. Mimi you 2019. Hey, Nana so agisa. Bra me fie na bra mu na be hwa. Nana me pa chewo. So be ho. Nyame ya domo a. Yeah. Togbe ka kire me say. Ochira, otena se ahomachefo. No de akopon 12. Enti me pese o sa kire ekirakwa ne biu. Efise bi afa na obi abetena fidie ho na fa wonso namba to ho na se wantimi afre togbedie no a wo fre nana bema wi afe akenten ananya sa nana bema akenten nipa mfo kwa enti ye papa Elias Abrewa Jata the red bulb ba kope obenyina che me da se nana performance o nana for che kwa no tu edwa bio me da wan se atiefo mi wo Kenya ase adwumam me patro nana so Kenya ase adwumam Kenya ase gawo Kenya ase adwumam Kenya ase gawo junction wo bedru ana me somebody si wo me papa da ase e na me da soro okay
na ebi anu obi free Mampong area na eba obefa ka wa hin obi free Sunyane area na eba obi free mefa ne say Atebubu ene ne Mpatem obi free Nkrampo na eba ahin fa no obedura de ofri Nkran won fa hin mamedika nko Mampong area so obi free Mampong area na eba won si wa hin so wo free Mampong area na eba uduru wonu ma obesi Mamponten Kumasi Mamponten okay no wa ba wanim kakra won se ekwan na eda wonu ma ekọ Ukraine na mi refi won se uduru filling station won ekwan da wonu mo nana ha ho obi safo obi antokwai fa number no tudwa fa number no tudwa se bayi a nipa no osi Mampong area ba entina me say ye ni kan fa number no tudwa ye wi a na fa ya ma directions ni nyina enti o number no ye say 0540 35 04 55 0540 35 04 55 020 7 42 18 37 nana yensi subiewu 0207 42 18 37 me pacho ubetima her screen ase nana bema akenten Elias Abrewajata the red bulb ana TFD esui ena o city so anu ode na anu ohye powerful nana se bomode ana frɛ no nana so obi free Nkran ene Mpatam oba ebi anu oni Mamponten oni ba bia wo mra mesi wo hen Anwraga junction osi Anwraga junction won na free Nkran ene Mpatam oba no osi Anwraga junction obenya Kenya ase adwumam ka obedu odua kese na se obenya Kenya ase adwumam ka enti se wanya adwumam kura wo de esi Kenya ase school mu wono ma adwumam ka asi wono esi ho 150 pesos me pacho we yan ha ho bisafo bi antokwai enti na nana de ne number atodwa no ti ba bia ofri babia bomode a nana menim sai Kenya ase adwumam de so obi etimi ba besi kajetia anaso obesi adumu a eno an se omomode a emfanya mpasatuo wan fro soro no mra ahemboboa no onya bedru ahemboboa no hon me general station eno an so obi sasa me ko Kenya ase adwumam obenya ka hon mo direct tiawa medase eno anu no na uwokunu me pacho ai ukunu what they saying me kunu the chief inspector Ofolia Siedu Pakusu station officer Komfo ware police ni makachro chief inspector Ofori Asiedu Pakiso station officer Pakiso station officer chief inspector na samra na de say Mr. Lalas Inspector Lalas Inspector Yamin Shrao Mechiao Jiutu Najo Samba Nyankopon Shrao Nana me pacha o last word yo me da se me last word am de ma ada sanyina wiase man nyina ne se yensuro bibi na adro ho ana asofo e sabi mpredua samotu anwa aguani enti ayira ya mamre enti na obehu a akwala enuru ba bia na wawu 30 25 eso tetenu a na yekura mamre no na yanyini ni yenyine chepa yanyini metu manyini enokre manyini pa nokre na so so lo me wedi ankwala ekwa me no ombeko small girl yama obuo enya adwuma medase nana bema akenten Elias Abrewajata the red bulb and oten nkan oni ne papa Togbi Havo Kabacha na Togbi ne dino Togbi Havo no anyamede Kabacha no ose obi oye adwuma ntentem mirika so contemporary onam framam fia no oba sesi anu ayawie Togbi se nyame ya adom ochira ahomache no nan otena se no ohwe nipa ehyebrem na Togbi se oto kesese openi pa maako 20 momfa mudin mra na onka otirimu adwen
ɛne utirimu asɛm nyina nkyerɛ ɔde ɛsɛ sɛ ɔyɛ no asase soɔ enti nyame adom agya ko agya bo amansa konwa baakofoɔ enye ɛmmɔ so enti yɛbɛkraw na yakɔ na me a mede dwumadie yi yɛfrɛ me Major Prophet Charles Opoku Daako Major 1 ɛnɛ togwe nti mantimi anya announcement mpo ama Major 1 enti nyame yɛ adom a kwasiara Major 1 bɛyɛ asɔre fo ni kyerɛ hɔ open haban a ɛna haban pani na aba no enti Major 1 de ne tɛɛ enti wɔkyerɛ de obi afa na ne nkyerɛ togbe hɔ na sɛ nyankopɔn yɛ adom na sɛ togbe kɔ a na afɛme ne abrewa jata na me no ISC competition no we de a local match ni ahwɛ de ne na mu ɔden mabune na mama na say yes Major di agro onyankopɔn sra na we de ɛyɛ agudie ɛyɛ agudie nti fato nkyɛn yɛ kɔ akyire hɔ a ni akɔto to yɛhwɛ de me da ase nyankopɔn yɛ adom a yɛ ɔda sɛ ne yɛbɛsɛ hyia bio na wɔn na so amasene ɛma metimi di dwumadie ɛba mframam sister Augustina ɔne ne nua ba Lorita ɛna sister Janet wɔn na bo ayɛn wɔn ne yɛ crew ɛna me PM ɛyɛ Mr. Ochinozo 1 baako pɛ ɛna me sister AJ nso na twɔtwɔ nsɛm nyina ɛde ma me AJ yankopɔn onhyira pawate tuntum sɛwio obenyina kyɛ ɛna mea me ebu director nyansabo akwa bema 10 gramo ohun ofɛ wate brasa me nyame onhyira Mr. Samdakus me chia no oyere baabi a obi awurade nto nkwanam na onye okese amen adai sɛ me film from me That's how we are doing that.